video ka na bramo. Yesu Kristo neja yeda wase so ma oba Yesu Kristo ma obedi owo so nkonim wana masempa no so ema yen kwan ni awiye wode yen bone ekọ asendua no so edibu ye osorofo ema gidifo nyina yen papa Henry ene Foster so ka ho bi enhwe yen sene ayete na emum hwene wonam Yesu Kristo so ayama yen na fa yen fa timbu mu ewe nedie ni asundie mu ewo wani afi yedi ahobrase eda wase ema yen papa Foster ene yen papa Henry se oya oni amani na to atwa wadi owo so nkonim yedi abusuafo yi ene adofo nyina so hye wonsa na won fa won hawo nyina nto awurade so na wanya wodo mu awrechichi nyankopon fa wodo no so ade yen fi oyaw mu epinisie ni sumbon mu hyiren ema yen sani anopa nso ma ekenya ye moburu hunu honhom ebre ye ni afoforo fa oyaw mu na ye ni wonyina enya wo mu awrechichire te se bra ye hwire yem papa Henry ene yem papa Foster owura se ye wu a fa ye ne wa hotiefo nyina bra wanu onyama henie no mu ne owu oni ho na wapepa ye ni wemu nisu enu onyam nka eja oba ene honhon kronkron ene de nyina yina ye boma bompa ye Kristo chene suafo ne se eja oso Leoncio, Wahimra, Noilempenya Sasiso, Sani Ayoso, Meda Ebiani, Nafaya Kache, Lori Jomo Doka, Fayako Sofim, Yefimusu, Nona Hindi, Yenunyam, Yodiada. Abusafo, if you same time with the mama, oh, please tell him number 770. Praise him number 770. Any of you some of the mama. Or see any pama and yes, see the process soon. Now, someone of no who's soon, yet 10 years, no who said, I hear everything. No cry, Yama, ama me chow assassin soon. I didn't take crown, Amana, if you need pass if you will be told me. Intimana, Amana Capodasa. Minty and Bra, ye brain, ye Connie and Benyan, you who say. Ebra we do pick na who say afei de ase ni die yaba who say we are ben adam na so wo ben adam one enye bibi eyehu
we say David say e kwa ye na ebetwa bi ye na ebefa so bi na se duru ho no mu a papa wo boni wo ni ame kwakumidi mi nipadua ye eno ena me kwakwa che ewo nyame nyina na se bi so cheche wo yere no mam 19 tim ewo no ewurade mu ye papa de wadika ye nso bi di akiri ye pa na ye kuni yi president was 787 was say won kosem muyefo a won suro wedifo wo kose akofo a wawie ko na wada se waya dwumaden da pa adwadifo no kote adwuma na wudi ga na wo bre na kodu fie a wote usika ho kan wotimi da ana meboa wotimi famu da ese obra ni nti saa na bible ne ka se wote se akofo a wawie okon na wada saa ne papa no nwie saa ne urade ayo wawie ko ene wada ede edi eche no kiso be se nya no urade nkan ho dwumadi nyom Yesu Kristo nti amen amen emano asa wo pen fomo mo senkin fi ite emu de David emano ni asa wo pen ko bi nyina ha ye bueni na no once emano mu nso mu ye bue ode ya no ewo nyame agya oba ani sunsun kronkron di ni mu amen mama pato dina ha yenkan Papa Henry the energy kind. Oh. So Casa was here. Come to your kind. Loving memory of the late Mr. Harry Resford, all right, aka Bessie, all right. Born 30th March 1941, died 18th October 2020, age 79. Rest in peace. Amen. Dearest Father, Mr. Harry, when you needed a fountain of rich concern, inspiration, and invaluable kindredness, not only to us, your children, but all who had encounter with you. Amen. Amen. In loving memory of Asante Alex Foster, aka Seaman, 1938 to 2021, age 83 years. Blessed are the dead who died in the Lord. Revelation 14, verse 13. Rest in peace. Amen. Amen. Waja padia dodo wa peni mwa hina beko ha. Aja padia dodo wa woni mwa hina beko odayi mu. Ni nyine nku. Ana mwotintin bia ko pue aboboa no. Ya na mwotintin de masase su nyina na aha ne ba bepue. Enti David say, "Mami hu me na kan setie na menya nyansa koma." Yem papa ayi Openi Asante Alex Foster. Titi ndero mutimi tu bro fudi o. Alex Foster. Ransford Henry. Omo 34 pa. Enti e papa yi efie do otwe miensa e de oso nkron. Wabo brani bi pa. We 3 score and 10 plus 9. 60 plus 10 plus 9, 79. When so they are 60 plus 10 plus 10 plus plus 3, 83. Near I did the mine, where can you name? That's one for be a mao. One for be a ma. If you see the quahifa, you're the coin. Ube do Hanuma, be a wee be a unu enter be a gem. Minianum, me my menum, me papanum. Mama masu ndweni nante wate. Mumeni asundweni nante. Ne nyina echi no aha ne beba. We men kan kwatiri in 30 years to come. I'm sure they have a movie am be dwi ha nyina egu. We be see factory wa. And no.
When you meet who mobo, no main to me can yana, the intimate turn nothing to see us. Amen. Amen. You live. Emma. Is that right? Tell your mark assassin. I see a lady on one way. You only go when I could ask. Amen. I wish you for a dear Lucia. Send your assassin. You see, I'm going to go mine. But for now, the only assembly I walk. Is that right? I could ask. Amen. Papa Asante, the woman, a big job, crack, any at the fee. Almost say, cock, knock on your cook, as so. The idea turns to know a busia, the overdomo, a year, a journey busia, and a crumb, some at the cafe, at the job, crack, I will near just or back, and it's a something. Oh, my Lanka, amen. Ready number 791. Oh, my friend. Timus Emillia power, Brian to go. Oh, my friend. Brany amani one. Nebra woon in one cassa ball brenner for how near money. Yarian kitchen kitty piace, daddy, a wabrabonum, and only verse 2. Verse 2. So me mo frase. Mercy your hand bread. Aho wane amani. Apone apere. Menyami yami kondo. Many enti mama naso na meza meche. What did you spring by spring symbolically near here can say. You say. Say in your Papa Henry, any Papa Foster Bay, and twas not a new her, a what he has a fool. Amen. And one ninety is spring, and ye be BNT. Where from so obedient from Sonny and Pet. Nimum you my power obey ye, and Nona and Coswa a new her. Papa Henry, Resford, may your good deeds continue to live on to the fragrance of this loving time. Papa Foster, my power by ye, and cause we need her, and what your Asafo, any in Yamia, Oba, and so. Amen. Amen. Who's any back of a dance? You are not Yo, da Papa Asafo, a sorry ma, and ma, captives, and the abusia, and the domway nas. Any opinion, say, I feel na dom say, ever buy a sea, any opinion. The buyer send your software so Kassaye, a dear tree of phone. I'm saying a white so Yafa, I did call Akudi, a Juma. And also for an sorry man in us.
sɛ mmerepɛ mu no yɛn nyinaa bɛsɛ ahyia ase amen. Yɛn na yɛbom na yɛagye nhyira wɔ Nyame nsɛm. Tumi nyinaa awura yɛde anuanom baanu Henry ɛne ne nua panin Foster wɔ honhom de hyɛ wɔ Awurade a ɔde maa yɛn na ɛnsa sɛ fa wɔnsie wɔ Awurade kokom kɔsi sɛ yɛbɛhyia bio. Yɛde ateasefoɔ nso sɛ Onyankopɔn de wɔto ne nsa sɛ Awurade hwɛ ateasefoɔ yi so. To w'anim kyɛw na tutu biara na ɔsi na ma wasom bia a sika ntumi ntɔ ɛne yɛ nante ɛne ne deɛ nyinaa. Mofrɛ Awurade asom bio kɔ na Awurade ahyira. Amen. Ade wei sesei Asafo ha wode rɔba bɛkyekyere a na ɔma bɛyi akɔtɔn so ɔmde kɔyɛ dɛn wode wei nso bɛto so a na obiara bɛfa na wakɔtɔn. Wote ase a ɛnte Nyame nhyira mo nyinaa nti bɛhyia wo bie no afei abakɔwie Ataka kwa jumbe yako. Oh. Picture no man any. Oh. What you know, you ever see Joe man the battery and I say I don't be tired. Joe crowd or concern. oh not that one. Johnny. Sir. Yes. I Mumra station why? Why? Oh, okay. And I might cook and some Rose the onion. Actually, me throw one on for. Aye. So your papa,